Preferiti Preferiti Sompa FM and TV Sompa TV Emma Aketiapa.
was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. This is how I win. This is how I win. The smoke of my worship release upon the earth. This is how I win. The smoke of my worship release upon the earth. First it was fragrant, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. Eya wona woka ebem. Eya wona woka ebem. Eya wona woka ebem. Na wo sheswa echina. Eya wona woka ebem. Eya wona woka ebem. Eya wona woka ebem. Na wo sheswa echina. Don't bury the meaning. What's your name? The meaning. Don't show us who you don't bury me, don't bury me. What's your name? Don't bury me. What's your name? I will show me a uti me. One who had danced na ene ocean.
Eye me na nyame fa me so ma ebe me so semre no bekwa wi obehwie ne honhom agu hunam nyina so o se ebi bema wa yaresa adoma chede ebi tumi deyo ebi so nkom hye enne na Awurade se memfa mo obi a o hwe me Yesu ba asase so no baby bie no Yesu kan kwagye sem no wi a obomoden ansa wona monamere ewo won so no osam yade ye kan Nyankopɔn asɛm ewo Acts chapter 10 verse 38 Bible say Yesu Kristo hon krokra ye na ma no na onam no enye nyamesɛm kwa na ɔkan ɔse wɔn abronsam akyekyere wɔn afa wɔn nomum de wɔn ayade ne ahom hyɛ wɔn so nyina Yesu sane wɔn ente Awurade asoma me sɛ wa wo hwɛ me a wotie me no ade bi ɔbɔnefo de haw no nyame mfa me so na mfiri so enti gye wayaresa gye wo fa hodie o kan kɔ but enti ɔba asase so Awurade mfa ntomo enti wɔn so so frɛ na mɛse na ɛwɔ screen na ase no na me ne wo bɛbɔ mpae shalom peace bye bye. Why Ablantia Oko School, our tech, Kwame Promotion Pomo, and one Ablantia Oko School. Nyamia and Atom, Amwako level 100, 200. We're doing a final year. Now, O2 level 200, now, wasn't Nebla, and a Radianam Nadam Sutnako Pier approach the UK, where your UK Navy, one more US Navy, one more year, a Juma will source no. Not just a honor, Nebla Yajuma Sika, a bannebla home. One net not to school, one net channel. I did the Neblano, not to Nakuma, so on the channel. Or do level 200, a fay or friend Neblay and Neblay Infa. While friend first semester term, second semester term, not just a blanty, school fees now Paliagua at also double. Not just a blanty, what do the final year by the exams no, yeah, by being after school no more. Or friend Neblay and Neblay Infa, but Neblano or Bruchimamo, not when your promotion, none of Blano, after the phone, no chat, a promotion letter no. O trying to picture no that for no they are sending no say share your promo to me ya sa to market you was say was sending us out twice not just what they are sending us out to us me no ya pro 3 times ya promo to ne plan we adwuma sa emprensa ani na increment of salary aka na just ne plan sika aba ne ho nanso o friend na won fa nanso test ne de no they are sending no Ray and any sister, I catch and said, there be so what now was Abusia Yeflumo, young co school, and no be at tono, and until to an amount may tell baby, Nako, CEDAR Worship Center, a rather than a Kobe Yedman, I'll call rather fun so, I'm a Yame Akasa. Papa, what the sister and I do my semi Yedman and or by counseling, Satania, your programmer, Yatu didn't give me back my baby. I just say now we are now to give me back my baby. To no buy no was already give me back my brother. And when I know about home pie. Oba counseling, oh man, I can't program no original bomb pie. Ye program no we a fiada. Wakwada memene da kwasi da juada ukuada ya wada. And now watching a fiada 7 days. Anopa na ne bla no afle no aka chane say school fees na apale ato aso mienu no medini gida asente o ko ne ko yi na fakotua. I can tell me how many days? 1 week. 7 days. 7 days no so here no. Nyamedifo. Wakwa yisika no dia kotua no school fees. Ono anka ye yi na di no. Say yasa age no. A oto no school so a enche kura obetwe ne final exams. No abewie school. No ono so abeje aban sika yi bi. A ye de tua amanfo boso meboso akatua no. Ono so agibi na wadi. Enti wagina ha. What the astack is saying, Yankopon. I've rented the radius. So for the show. Amen. A radina. Menuya by Adansi, and say, Papa and Chekra, and a radi foul so, and ma Ukuno a 2 quine. Now, Menuya Baka say, no, say, Ukuno Wahano, so Kuno a ye be the Amanoa, Ed pass Ukuno be in some Amani baby, and what the found a 2 quino, and your Nasi a yarn or Kunanyasa contuno. Na okoye no abosome be me nsan ko 9 na onya dwuma nye etina ye den e wo blochiro papa wo se fie da bia na oginam ya wo da bia na oba counseling watch night bia na oginam obe ya akwankyere be pompa ye edim wode ogame na waye wayo ni seye agama wode ogame na waye wayo
me say, yeah, to what you took no nyame nchade okro no anya dwuma ɛho sikatua ne payment na enya sam ketewa ne bosomi akatua no ɛso na mu odu na okro na wonya hwema no ɔfrɛ ne ka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔ airport na wɔde nneɛma bi aba na ɔnkɔgye wɔse wɔkɔ ya ɔhwɛ ye no okro a wɔntɔn mobile phone man da wato phone wa ne boɔden wa ma ne sika twitwiri di a na ma school fees ya bosome na kura ne nyanso ya nkura ne ko school no school fees na ba sika sa datire nneɛma aba ohun bi sɛ da na ya onase ha ya onpaibo ana we nyina apie mu aba wɔde asta kɛse ma yankopɔn asta to so bi bishop sa dance we mama obi bi atapo dance hifo na na wo watch night na ase da na me papa no nkom no dia na me ma papa no ye dem kawafo why you say agama mode ogame na waya agame na wayo why you say ya to what you took on akwa ma baby Mekokuru so Australia, America, Canada. Namiadom Canada. To swapping. bonsam ma Jesus hwe nyame epegya ne nsa baby bi on susu mboa be firi beba no Jesus ehɔ na mboa be firi aba wo yes nti maame susu no susu da so kunu be ye nnuama no ɔde nnuama eba mama sɛ tɔda wo na otua sika ni nyina wo fie because me nim fie ho asɛm yes because so sha se ba mpa bo na tɔda na nnuama mo ayɛ den do bebe na be ma adwuma sɛi kwacha sɛ rade vekasa rade akasa na sɛ rade nkasa rade akasa wa wo hwɛ me sɛ rade okoye rade bekasa mema no rade bekasa na wo twi bosome no mema me sɛ rade kasa mamo amen na bishop awonasem e wom ne sɛ wɔse be 2 months ne program na yɛ no a yɛbetua coins akwankyerɛ no obi ɔde ka de coins buy no yɛ nua bai uhun sɛ opo obi de yeso wɔ ha ema yɛ nua bai fira kyerɛ hɔ ba anim ha na nya sam ketewa wɔse saa da validate na wo yɛ akwankyerɛ ne ma no saa da no na okun frɛ ne sɛ wanya dwuma no mame ka asɛm nkyerɛ okru koduru onya anya adwuma no yɛ bɔ afɔre ba asafɔre no na yere ka kyerɛ nso mɛbɔ afɔre no bi yes ɔde na sika sane na yere ma ɔde bɛbɔ afɔre ɛnyɛ ize sa amafo akɔm nya adwuma papa na ɔkɔ yɛ wanya sɛ na no ya na ɔkɔ yo a wayɛ nnuama kɔma achia just 3 months of it o free ha ko nyame bɛdane ne sa amen me se wari ɛyɛ gidigidi yes benamias papa me danya me ase e wo kwan bebre so me ne me kunu kasa na me hwɛ no video kwa metimi se yankopɔn asiesie no wo kwan so nkoso ho ayɛ fɛkyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa megina ha na ka me so nya ese wa fena da obehu no de asɛm bɛba wo a wo hwɛ me a wo tie me wa ho adanse na ene wo hwɛ no ɛyɛ me na nyame fa me so ma ɛbɛ ma fi so asɛmna no bɛkɔ wi obɛhwie ne honhom agu hunam nyina so o se ebi bɛma wa yare sa adom akyɛde ebi tumi de yo ebi so nkom hye ene na awurade sɛ memfa mo obi a medifo abɔfra hwɛ ne yie nim ho ɔfɛ yie fa no hwɛ ayi asɔrɔmɛ no mu hunu sɛ abɔfra no ho ɔfɛ ansɔrɔmɛ no ho ɔfɛ na sɛ nyɛ fɛ ɛfɛ yie papa de awurade ayɛ ne yie maame kyerɛ sɛ wɔnyi nhyɛn no ɔkɔ ɛyɛ ɛsrɛ so atɔ nso ɛsrɛ so hospital bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no divine hospital maame ontimi nkae doctor ne din kame bɔɔyɛ maame fa yɛfunu pɛ ana abɔfra yi ɛne fibroid ɛka bɔ mu wɔ yɛfunu ne mu ne sɛ ne nti ɛyɛ divine hospital doctor ne ka kyerɛ ne sɛ sɛdeɛ si ayɛ no this year abɔfra yi ɛne fibroid ne nyinaa togu ɛsɛe ne sɛ ne nti maame sɛ anyɛ ne dɛ kyɛ sɛ wayɛ mmerɛ a wɔda hɔ a ɔhu deɛ wɔnyɛ asɛm so so doctor aka kyerɛ sɛ ɛmmoa bɛtumi de abɔ ne nyinaa ne sɛ yɛfunu afa no gye sɛ oyi abɔfra ne fibroid ne nyinaa fɛfɛɛfɛ yɛ o ɔmo to ne nyinaa togu na sɛ wɔntumi mɛyɛ nipa maame kyerɛ sɛ wɔto mmirika papa ɛba ha ɔma na akwankyerɛ ma ne yɛe
Waye akwantere no fine brodo na yira anane ama bofra fefei etimi apue ama ya wona wase wagina ha na wada twedi ampo nyankopon the upon in seminar for dance here. I feel now by born sema on for dance here. The upon in some ketwan or for dance ketwabi. Now the upon in some kasian or dance and obey shit. The radia say. Rather me that was Papa Nyamishra. Amen. Amen. There were them ha. Ababa wa way. Me pesa me chuma dwembra so kakra na mountain na say. Our school. Okwa plebe se okosua de. Okodu plebe bi okwa akosua de na mo amako school de munim. Omo class amoko no. Na different groups so te ho a omo sua de. And oka kire omo se baby amo sua de no. Enye ho na mo class into mo come class yes we be sua de. Ababa wa ba akon se ono de onchen obe hu de ode be ye no. Ode ne sabo ni tim say kim na damati yeso no so. Tin sabo di tim say na damati yeso no so school. Also for month to 7 so. Bishop Eradi Sira 2024 mo. O mo de na ba na him for what dem a. We nya office asemo we ye fili. Ye nyina ya nim sem. Bishop ehwa pa na sababa wan de ne saka ne yonkwen. Oh, Nini was school more, Mammy, a Damatias in the so. Fear so or your Christian what you are so fear. Identina Bassa. Why so many Christians suffer? Adena me kwaswale. Me sumuname, metinyame fie. Enso debia wo how me namu ne de. Eno ana me namu. Ene me hotome. Na woche. Bosome na reho asaba. Mi yesika na watchi bosumi na eka aba na besi sika ni nyina adenti na me ye o Kristo ni na sanya ma we nyina nyame se otini ni de wa mane na edoso me so mama de mi ama hu se adoso aburo kantema aburo antobagema aburo one room na enkom abia bepie hall abia a dining hall abia bonte friends wo no nyina me problem na yemma enso mentime mfirimu me friend nyame na so nyame manye me mfirimu adentra ana Kristofo kwa amane mu nanso yentimi emfiri amane a ye komu no mu adentra na ye ble nanso yenya anu yie. 1 Peter chapter 5 verse number 10 was in adum na nyankopon a wafra mo abamu da no onyam no ewo Kristo mu wenye wiase mu ewo Kristo mu ono na se munya hunu amane kakra nsa obesiesie mo pe obeba mo ase atim obeba mo nyina so adenti na medie adum na nyankopon a wafra mo abane da no onyam mu amane hunu na me hunu no edoso because was amane kakra muhuna mane kakra nsa be me mama ne ya metimu di aburo kakra so adenti na eba ne sa wo hwe me was SOMPA TV wo tie me I was SOMPA radio wo hwe me wo YouTube wo hwe me wo Facebook wo adenti na Kristofo sa wa ha we nyina nyame asa ho bo se wa ha no de atwase ba na beduru ha me firi wa ha no mo be me beduru ha na wa ha no de me tena ba bia nyame asa to ho adentra eno na na awie awurade se me kantire wo bi wo dem ha se ya woni ama bebre ho a nyame mfiri so me ya ma ye da etwase me no mi enu ne ya de be ya sole ni ye reba bia de ko di free because nyame ne de wa provide provision ne de amayen nanso ye nsentimi nka ayalesa ne wo ho because wo se ayalesa ye ne maduane ensuo kura ye be nom no wo se ye be dan ayalesa maye nyame provide solution ni nyina wo ho e de amayen nanso so adenti na Kristo ne me bo paye nanso me nsentimi nka sa ne ma ne bi bosumi mienu akai afi be kwa wieye nipa bebre entimentla entwa enko 2026 hwe ye generation
young ladies and young men are ewu. And now you the devil be edua. Emu watch ye young 25, 30. Ewu amu no dwene ho awonti ase. Obi koda ade anti no wawu. Anya accident or koda ne ho den. Said the Job chapter 19 verse 27 kind. Was it Job who koda no ye odefo? Job who koda na ne ma nyina wo ho. Job who koda na adwuma nyina wo ho. Job who koda na ne sika nyina wo ho. But ade atie ye no na ne ma nyina awu. Ade atie ye no na adwuma ne nyina asai. Ade atie ye no na pomudi nyina akọ. Ade atie ye no waye ohiani, waye obi ekuro tutu no. Adentra wa. Womo ye future. Womo nyina ye future. Womo nyina ewu. Emaba wa ewu. Emlanti ewu. Wo social media. Emlanti emaba wa mo Thailand. Ka afi na ko mu pieba. Wo hu dia be ye. Hwem na okọ. Eye nipa na ekuom. Bonsam na ekuom. Ana nyame no na ekum na ade. Because your papa preach be say nyame wuwu a enka nyame. Because netia no de bo nipa no ensan asase so no tie do so chan niam e wasase so. Eti nyame no okum a enye ne ya because netia no bo betimi dia sa bo nipa foforo. Nyame na eku ya. Ana bonsam na eku ya na nipa na eku ya. And in Ephesians chapter 5 verse number 14 was the war wada nyane na kamini so abeka se solid free namu na Yesu be hye na ma but was solid free awufuo mu na Kristo be na obi da na wawu na tse haya wo kan wasem die ya wa Kristo fo bebre wa otinyame fie but wawu enya physical na se yakoye na so anwuna asem na Bible ne kan Benyame ka o Kristo ni a wowu a wo yete ase awuo ti ya ba so de kama ade be te ase asumasi na ewi afa ni e be ka ana sofopani ahu odifu ahu hwan ye ahu be nipa na wowu ya no ubusa ho se oni nyame ntam te sei anka yemfa na brabo a wo bo video nhyem na yemfa to screen so na nipa hwe nipa brabo a ye bo ni wiase na problem to no eto obi a ya njeje obi a enam sikanti enipa be ko so awu ntentem because first Timothy chapter 6 na kan was nipa be ble be disika pebo ne achi ade yaw pia wo mo ho enam sikanti na yamlate baba we ewu because obenya sika daka mu no obewu 5 years to on fa ho onim se be ma ya wo kwa akofa no ablantie ya odi na chi onim se esaka wa no ye ena saka wa so na first day na and this ya chekire wo to kam ne wako onya de na ho kan pe wa wie wo no o moja ne no de nya ne sika timlantie ne maba wan be ko so awu because ya wo mamtie bi wasase so a wo modwuma emu ya nse wo make sika no mo penipa do makoma bonsam because bonsam usina wo mo adentra wose wo wada nyane na solifla wufumu na Kristo ebesra ama wo me point ye kan am na wo kasa fa ho and say who is a sleeper why ni wo bi awada who is a sleeper why any wo bi awaye de be wada yakaso obi ada one hwan yam for Ephesians chapter 5 and answer asemiya ewo ha kakra Ephesians chapter 5 yan kan free verse 3 eba ne tie nsem a ewo ha we because ni na wo ba bi fa ko Paul e asem no kan free chapter 5 verse 1 ne ho ba no de be si wo a wadanyane to mo ada ni nya no obebo mo so nti so otia na wote sa ne ma ne bi mu a emfa ho ne kristosum a wo otia so dem beto wada a tie se wo ye tia se awuo owuo bi atwam etimi fa wo fitire be fa wo ko yare bi atwam etimi fa wo fitire be fa wo amane bi atwam a etimi fa wo fitire be fa wo amane nyo won wa se wo se why men slept also onipa die no ne tamfo be ye de be ebegu nwabone enti Satan na agenda ne se oba wo nkyɛn na wo na ya ontimi fa ne nsan nya de be enka wo bonsam eba okiso ne ho be hwɛ na oba na wo na ya ontimi fa ne nsan ka wo enti wo gyina wo no wo twɛn se Kristo ni bɛda
because the Christian na onya no enti emu bebre wo ho a onim kwan ya yade hodo fa so bewura ne nipaduam yemu bebre wo a onim kwan ya ne sika hye asese ehye yemu bebre wo a onim kwan ya ne ma hye asese o mo sei yemu bebre wo a onim kwan ya afa so ane ho ofe enso be ma bia ba na okọ yemu bebre wo a onim kwan ya afa so a wone ne krontam atete awale na gu wosin onipa kogu aba na ogu abapa no enti abapa ne de obetima gu obetima bokado ma ahom university awi nanso so mbebo brabo no ama wo mo abesie wo ne de ejina so obeda anase na ni betete ho obetima bie company no abya juma no nanso company ne betima jina kosi a won toto aso te se Abraham de no a ejina se obeda anase wo na obetima ya ready to no but I want to be bad there. Ejina se o beda na se wona nipa bebre abawiase a wo moda etu abonsem anya ho kwan abawura na dwuma mo abawura na wade mo abawura na sikasem mo abawura na pomode mo abawura ne mamo ana o se wo mo adentra enipa ada na bonsam so oba wo ye nitifo se oba ba ne nam ho hwa se na wo wone so utonkwa na fe wo hu ani achi na wo koso ada nipa bebre wa waya victim because wada wo Kristo mo what Kristo mo so wada who is a sleeper yankohwe Ephesians chapter 5 verse number 3 echo o say enti wo mo ada na wo bebo so o say na dwamammo ene efi adeye enyina ana ani blade mo ma wo modimpo ewo mo said yes ahotefo na mo ma wonte aniwudie ene nkwase asem ana asresresem a ense na mom aseda verse 5 efri se munim dada se odwamanfo biara ana efi adeyeni ana onibrefo a woye obosomsom ni eni apejade ewo Kristo ene Nyankopon ahiniye mu mamento aso kakra o se mumma obi emfa nsemu no enada mo na saa nyoma nti na Onyankopon abufuhie eba asoden maso enti obi biara wada o person hu obi awada na wabia ha na wafede edi kan obi a wote adwama mo bia Bible say wada wo ye tiase awuo wo ti aso wo bo dwaman obi dia na adwama na tena obon me ensa enan enum because he can't wali ase wo fa wo ilachi wada wo ye Kristo ni wada owo bi abebetima fo akọ yade bi abebetima be fam ho wo ti awali ase wo wale wo fa wo kurachi wo fa wo ilachi yade bi abebetima be fam ho obi a okobosom so obi a ojanyame wota ho na wo ko ba bi ko pemoa wada wo ye Kristo ni wada wo ye tiase awuo wo haw bi aba wo fie na eba obi a unpen paibo wajan paibo ya kan paibo na obuafu bonsam abedua ahomre ene akono ewo mu ti anya nwa se o Kristo ne ti asole dem na ne phone obi video ye pornographic na wo hwe bi ti asole dem me kan say ma ne nya nwa because Bible school am ko 2015 ye generation ne wa blante baako a ye te class na wo hwe porno sofo obesua nyame asem so ohwe polo tie oni pa bebre wa wotia so de ne phone no oye no enhwe binta phone so bi bonsam hu se ahon wo benya social media wona bonsam nya yen obi a woти social media 24/7 tamu de bompai no da so ti social media tamu de basole no da so ti social media tamu chance wo de be Bible study so aso dem no de ti fie hwe TV social media wada obi a ye ba sole se 9 ye be sase na every day bia o ye let bia wada e wo nyame mu obi a wo ba sole na o tabia kasama no wada e wo Kristo mu because e ye altar versus altars se woni nyame altar bonsam altar solid ya wa obenya wo baifo bia kwa ya oda baifo dem sa na enen na eniam asesa utu kwan a
na de sanwa wontimi mo nwura mission house tete de otu kwa na de sanwa ada say police station na mission house na ekọ na de kwa ye mission house one ye beba betam akotwa oti ahonhom wa ba bia omudidi ye papa cheche water honhom bia pie Bible say adwamamo de ye nwane run free but anu ne tum ni kashia Bible so obi obodwaman bia ode say ni nipadua enti nyanwa wase ye mlante ma ba ho beko so awuri ko nipadua ne e be say be honhom no de e beko gya ne nchen anaso beko akogina atemu adwa nanim mene o kasa ti obi say ebre ye wo mu ye brebone 2 months aka na afia kwa wiye no e ye brebone ebre nya bra ye bodwaman ebre nya bra ye tira fie se me masole me man paibo asuma sentiment kwa sole asuma sentiment kwa sole bio ebre ye bra ye ni bra Christopher wonni mo hwe kwa na afi accident ye da bia afi bia no accident ye se cha afi we every day bia accident we moje ka ne bo ni pa 17 no mo nyina o ti sam ne nya bra ye de ye bone wasi yanche ya daje ye efiri se mre ye mre bone all sleeper wa wada nyane ye woni pa bebre ti aso de o ada me se o koda na ntimi mo mpai na ofa mu da wada o kristo ntimi mo mpai 5 minutes ansa na wada ye se ya paso le nkwa na abom mpai na no kwa prayer topic na so foot se so fu yima a o pem mpai bon kwa do so mic man wadwa because be bomb pie sa ta sa ne mfeme ne ya be wo nyame asem firi wa afolebo ene ye number 2 ansa na empire bom me ansa sa ne ma me nsa me na me ka kire wo ni nyina akobo mutimi nya baako Bible say ma ye nya ya ho nhyiamu da ayade na David ne bone ne ha wo nya ba ne so na ye bra ye de kwako David na dwuma ye de so kwako acha so kwako but abele do ye so kwako no wanko otena fie efie no otena no na ba so so ko nso oba adwaro kwako na tie mbebre o betena fie honhu bi twam ato yade amane no wa ko tie asori dem a akwancha ahia mu ti sabre nya bra ye tena fie mi simi niam akwasi ada sabre nya bra mi koja obi engagement mi koja obi adoring ba wo ma phone nya obi ankoja wo ebre ye bra eta se CEDAR ma ye sole na ye di ma ye sofu pani ye di ma ye sofu ye di ma ye sole ma say every ne ekosi 31st December eni kwa say obi mo rempotu all sleeper awake. Who is a sleeper? Obi oba sole wata so ne mu fiehye bebre be asole mu hyehye bi onfanya adwuma wada ye kwa yi onkobi ye kwa wedding onkobi ontua ne tithe afode afinhye afode a wo Bible mu 1 Samuel chapter 1 verse 21 wo say e kana ne nabusuafo nyina akom krom ekobo afinhye afode 1 Samuel chapter 2 verse 19 wo say I kana ne nabusuafo kom krom afibia omokobo afode 1 Samuel chapter 6 verse 18 also was it David na down for Jonathan I catch the papa so say eja David akrame say o kwani krom na woni na busuafo wo da finsiafo de bo ho be du afinsiafo de so an nipa dwane fi nyame fie pet card onyi bida wada e wo nyame mu solifra wofro mu na Kristo be hina mam obi a wo ye sleeper eyo obi a asoden pa oni nyame nhyehyɛ yɛ so wan kra Bible say yen solin frɛ wofo mu nyame frɛ yen sɛ yen nyina yɛ wofo ɛne asɛm a mede blɛ wo enyina ne sɛ afi bosume mienu no emu ohu ɔhaw wom amane wom ɛno ana wokɔgya wo nua no ɛnɛ hwan ne bɛkɔ ɔkyena me na mɛkɔ ana wo na bɛkɔ bɛ Bible sɛ wɔne ɔde wo ho to awurade so no adeɛ nyinaa di bua wɔn wɔsi menim kwan a mɛfa so ayi me amedeɛ afiri mu wɔsi nyankopɔn bɔ wɔn a osuro ne ho nsaban hyia na wɔgye wɔn firi wɔn amaneɛ mu yɛwɔ amaneɛ blɛ yɛwɔ ɔhaw blɛ yɛwɔ esu blɛ saa blɛ ne duru a ɛna nyame bɛhwɛ wo records mu
Dear now to me, Yan Yamifie. Dear now to me, Yabuana Juma. A dear now yet to me, I drink such now. Say, ye really so. At your mamma Yame. A man for really, but now we really call. A dear Balcon Yame body papa so Bible and the Papayan. So I orgy at Ram Pimpim. Yamisha ya papa. Course no my na ya pekibi na so for na obi apekibi. Na every day ya ko TV so na ba course abepeke. Nipa esu obi say me teponi mu manu me ho. Obi o se ma fa bi kunachi. Be so for bed day na matima sa ba nyame nche me ko me nim say nyame apaw me. Rei ene adwuma ya papa afa. Se be ya kra be nya nkwaje ni abo nipa no. Obi se me ye SS student. Me wa SS ana na me no obi. Eye twa picture fa send me, twa picture fa send me. Ma wale nipa na sa abase yensa anye sa ade no. Sofo ebe ye dey na na me papa so boa no e ma na kwankyere kwan ye obefa so a onkoto sa aboni mu na Satan henie no emunya kituwa bi na nyame henie munya bebree. Reini ajen nyankopon edema ni party ase. Reini niama nyame hwe so edema ni panyini che. Reini ade a nyame hwe so edema obi sika timi dore. Reini ade a nyame hwe so de bod ne ma ho ban. Nyese yeti aso de mu yetimu den. Nyame fa papa so ye bibi ma nipa no kra no ase obeyi bi kra de abre papa se papa gide nya duade kra no. Edema nipa se nipa beye. Yen se sika ma ye papa da bi kwansi da. But yet said ya we ya ebema oni nyame anya pam ebema wakoso adore ebema nyame akoso abo ho ban because your papa di sikari ye nyame adwuma e ka de odi kra no odi wura nyame adwuma mu adentra e chase CEDAR worship center ye nya branches e wo regions ni nyina so because ye kura nkwaje asem ye ka rare message salvation. Umedi papa chinko toto papa so say uko preach prosperity enko prosperity kanya me adwuma ho enti yen kasenti ya say ma yen preach prosperities edu ba bi atwase ye preach prosperity ne party yedi ase because say yedi ani ho a nipa ntimi nya nyame adwuma nanso so ye papa message de e salvation say be yakra pempem be nya oje ti wo awada solifla wufumo nefa wa hode ne bi se awurade anuonyam Fabu nyame adwuma ama nkwaje asem na entre wiase nyina entra o man Ghana nyina mu na o man Ghana wiase nyina nam CEDAR worship center so na ye nyakra mpempem a nyame te soro a wa ma yamo enti nhira no ohwie gu CEDAR worship center na wo awade na wo fa bi wo adwuma na wo fa bi ye die na ba wo so because nyame hunu se ye de so no nyame ani. Hallelujah. Me point yet also mienu. Ose Kristo ebe shren ama. Se wutime bo modern asori a Kristo obe shren ama. Ase che ne say Kristo de oye light. Ose meni wiase han. Ade bia nso ni ho a eye visible a light na so a obehu da. Ti ya won a Kristofo ya wo ye niam bebre wo a hide esuma kata so esuma kata ya dwuma so esuma kata ya wade ye so esuma kata ya sikasem so esuma kata ya pomodin so esuma kata ya control so esuma kata ya maso adentra ya da eti niam bia eba ye niam pa bia bi ntimi kan ye nsa but enano pai Jesus says sorry na se utimi bomodin asori a obesna ya de be ama it is a yesu at the light no eto wodwuma de so a essence the Bible say in the beginning onyame boso ni asase na asase ye sakasaka eni hunu na esum ni butu ebunu no eso eti na ewiase ni ama na ye hu be nyankopon sorry ye and was say let there be light, let there be light, let there be light, and there was light.
onyankopɔ ka sɛ ɛnyɛ han na ɛyɛ han na esum ne firi hɔ enti sɛ wo sɔle afiri awufuo mu a onyame de ne han ne to so wadwuma ne ɛba bepie adwuma na na ɛkɔyɛ adwuma na na sika ntimi ma mo adwuma na na asɛe no ɛnɛ wɔsɔ ne firi awufuo mu na ɛhan atɔ dwuma so no adwuma ne ba bepie ɛnɛ sugyadeɛ no ɛhan na tɔ so obe elocative wo ba be wale 2025 and kwa wieye man ka se akati 2 months pay onyame betima hye obi se onyame hye aboa neni kwa de bia ye ka mo a ye mfa ne nka ho because we aboa we ye chiwade aboa but Bible say e come by mfiensa abosome nsia nyame de aduane hye aboa na no se fa koma Elijah na fa kohwe no saa ko nse nsuo beto se nyame ye wema ne ye yie dia abosome mienu akaye se wo be sole afira wo fomo se wo be nyane a wadwuma ne eba wa wade ne eba wa control ne eba me se come to abrabo so enipa 500 ya wo so de jane na so na wo gie tubo se abosome mienu akaye nyame betimi atene ne ama nyame betimi asesa ne ama nyame betimi amabrabo na asesa nyame betimi ama usu na da na o se de nyame beba bonyi na wonta metenka se adwuma no eba awade no eba akwantuo no eba apomode no eba yade bi etuaila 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 obi wo ho onyame tuma no afiri nyama bone no mo nyame tuma no afiri no bone no mo nyame tuma no afiri oseye no mo me se kwantu abrabo so se wo be sorry afira wo fomo se wo be sorry a ba bibia na wo bia Kristo han bi beto so Kristo han bi beto so esense on de obae so ye be nya nkwa ne anya ne mono so emfa wo ne se ne awote emfa wo ne de ablabo na duro emfa wo ne de obonsama yaw se Yesu ebamu a se Yesu ebamu a ne obonsama sese no Yesu be se no se Yesu bamu a ne eda fom no eba be sole se Yesu bamu a ne awuo no enkwa ebamu ene enkwa eba obi adwuma mo enkwa eba obi adwuma mo enkwa eba pomode mo enkwa eba obi fie enkwa eba obi fie enkwa eba obi fie enkwa eba obi fie awurade ne me han ne me nkwa je wan na me nsuro no awurade ne me nkwa wode wan nim na me hopopo ni pabone for service so no time no o to me abesunsuan ya eho no wote eho no hwehwe ase eho no wote eho no hwehwe ase se dom kire me so nsaban ya me de makoma rinto se wotu me so sa enu mpo na me hotome ade ba ko ne se mesra awurade se me nkwa na akai bosumi me enu akai metre sida washing center yare ba enyame owuo ba enyame accident ba enyame amania ne ba enyame esanse de otu osusu ne interview no otetwedia ponwa se mesi awurade se me dwankwa bia na bank se me nyankoma me de me ho meto me so oni no obetewo ofrofiri sumfo afidie no ene owuyade se ye no odne tama ne be kata so o cham ne kata bo no kure urusua na dwupimpo be ma etunamo ya dom nam so mo ensa ya de se de wiakete apembe toto nchen no opedu toto nifa wani wankuto ena ade be hye no wura bane fo akatua wona pe wo seye wona pe wo wuo wona pe wani buase wona pe wo eka wona ka wonko na wo se na wode wona ka wonko na ko adwuma na se wona ka wonko na contract na ko wanya wona ka wonko na ka wo dademo wona ka wonko na ka stroke ache wo mo wona ka wonko na ka wo manyina se wona ka wonko na ka wadi sujadie sa de akowo mo eda me se nkonto abrabo so me se nkonto abrabo so wo se atidifo no won baba be dikai atidifo no won baba be dikai atidifo no won baba be dikai ade wura fi oba bia ye fe no rutu ana rutu se unyankopo be ye me nyankopo ba bia wo be wuo na ho na me wuo ba bia be sio na ho na me sio o reta so na wonyane ye no Bible say ni tunu mo di kanya wo mo no se no mo ye papa hwe kwa de obenya no atie no awurade ma ne ye kese de na metaka che yutu o ha se be ma bia babrabo ni mo odi wani be ma oba no abedodo na osika kakra wanya no
no wasa beteko na wo di sika ono a wonwale o wo de yabo ho wo de divia bo ho onwale o okonso na wo senso jani manenko se first John wo ho second John wo ho se first Peter wo ho second Peter wo ho se first Samuel wo ho second Samuel wo ho jamanenko wo nyame na pam na furu abrabomo amani papa ba wa ye osi akwan na wa ye osi akwan wo abrabomo a wo so ama de pamma ade pe ba no obotugo ensire ba no obotugo yedie ba no obotugo ena wiye me jira me papa nwosiramo na me se nkonto aboso se boso me mienei ni papa ne fo biara a wo si ukwan no awurade nka ne nto famo awurade nka ne nto famo awurade nka ne nto famo metamfue ema wone nyame ho se metisumu a yahowa ne me han me hia se ne mesa sole wo so otene ne die wo be hia se mprenso matofo baako mani enwu mesole matofo mieno mani enwu mesole matofo miensa ese mesole matofo enum ese mesole ese wo so otene ne ade wo be hia se mprenso maria se mprenum anamos ne me ba be sore se me komachi a enu nche se me so na me komachi se me komachi a enu nche se me so na me komachi but me kwa boa me ho ne ba pa hoode a me de baba be huri high jump no because high jump no yakoya chi high ne ya baba be huri se man komachi a me timi huri enu tina brabo de me komachi no etibra me komachi ade atwa se me ye ne se enu kwan se me da se me da wa kire wade a ene me timi nko but ma da machi no be ba be gada mpaibo me de nyame asa me ka ho me de afodebo be ka ho me de konkro ye be ka ho na masase na ma ya ono mas na ma ya gesed afi me ba wo wadi kan no na mi sa ho wo wadi kan no na mi sa ho esanse masole esanse me daya manfamu anwo masole ena me ka kiro bi wa ha se wa wada wo abone amoada wo abone amoada sole firi bone ni mo onyame tewo onyame pejaw wo kire bi wo wo ensane wo mu no anu tina bonsam pese obeba bla botene ne na nyame atima pejaw se bone na firi ho a ensane time ba wo wonam sohwemo wo ade obedie mpo eden a eye den se obenya de obedie ba woni to Joseph so fa woni to Joseph abrabo so ede na ne nuan mo anya omo ono ane ye furumu ajama enama ede na mo afa anya no ye de to abu na mo se kieku no ye yi ne ton no ede ne kopi amanama mo bet na omu ni mo se amanama mu no mo de na eko no na ye ne ye die mu no mo de na eko ede de ona mu bia ye papa wasem ye oka wase pene ya wona mu ne so na enka hoda enya de ye be ka hoate me se ya de na enka wo so wo ya na enka wo so atisa ya na enka wo so ebere bi beba wo na wo su no wo na wo sne no wo baba be tiche na awanya dansidie na wo de tu afofrafo se me tofo mo na enso si de nyame odifo betnyame abetnyame Abraham nyame si de nyame Jacob nyame no wono na pejame se wo ahwiase a wo se de obesore se wo nyama nhwia wu a wo se de obesese ene na ahwia wu bet awurade be mo asese na wasese ne yie mama awurade se me kan to obi so men se nkonto abrabo so se ne ase bia no wo nyame ba be nie ni nyina ne se obesore sole free namo sole free awufomo siase empaibo bia ibebo de sida bia ene free bra bebo bi efia da bebo bi ya wada bra cancer kwasi ada ntomo emfa woni ne ekoso yi woni free ni paso enipa be di ushamo enipa be cancer mo eya botiato ade big in na dance want big head na dance want wo say ade a eya wo wiase se wo be wale na wunya ba because ye hu animu a na ye de be twa wo mpoa obi timi heda gene ba na wo na be twa mo wanimo abofra na ni titadwa abofra na tikosi obi animo na ye de twa mpoa ye ni bi bet na ba mo amu odi ye papa di ye wo ye police ni di ye bet what the uniform e be bo mpaye e chese on na obe sorry let God arise and let our enemy be scattered and then big in the bab on the ball no on your credit agro me who say ya na mani ate rain the radio fire papa so aye say radio for so aye my big ya wo so anya ma wana the abebo na dubia 2% na me be ye 2% na me be ye wo kro na nyame wa wade ni nyame de ba akwato nyame de ba promotion nyame de ba ti amne ka fire ya
oh sleeper. Wake up, oh sleeper. Wake up, oh sleeper. Sorry, wawada. Sorry, Flewu. Na Christo, ebeshiren amam. Romans 13, 11 and 12. Nam dia sem neba wiye. Romans chapter 13, verse 11 and 12. Ose na yei mom efiri se ye nimble no se don wa mu firi na mu sole ye no anya du na afi ye nkwaje aben a chembra ye dane gidifo no anadwo akonanim adekye aben etimoma ye nyisumu nyuma no ntungu na ye nhye han no akode na kyese ye wakode bi wo a ye han ehye wo na wo ba sunsum boni bia wo ye suntumi ntimi nhia wo because obi biele ni wo a eja ehia obehia eja no obedwane se ka bo ha na praying ebete hwe a mo ti pray no mo kura nya kwan nwane beto mo atwa mo hia na edwane ade mo nim se bebela sem eja se gas eto obi fi a na gas no eja na telefa ho a na ni pe edwane because mo nim se esrodu a wo ja ha ne no akwa bi be kan wo se wonya solifra wufo mu a nyame de han akode bi hyew enti wo ba na honhomone demons ni dwane de oba wadwuma no de oba wawade no de oba ma ho no obeduru a na nyame ja ase no because we naked warrior obi antimi ntache boso wi mienu akai nipa bi a obeba wo ma ho obeba wadwuma ho wo nyame ma de ja na ense no awurade nsia wo han akode no awurade mfa han akode atade ensia wo efiri na dai koy awurade mfa han akode ensia wo ma one fancy ukuno, one fancy way there, all for being kata wa jumaso. Peace. Alright, me da wase. So akasa achiroma. Masemu inya juma ewe Yesu demo. Amen. Ahubra similar sorry ajira na so. Dear Naya Country or Sofa Emmanuel J. I mean, Shrow. No, Yanni, dear Bain. Ephesians chapter 6, verse 18. Or say, Namon Fam Pipo, Nekoto Sring and Alma Umpire da Homo, na eno arenti, Monyan, Namon Tuaso Ana Ensre, Ma Ahotefu Yena. Hallelujah. Amen. Senia unem no kwese da bia ye bompaye ye udima empire. Say okay in Genesis chapter 18 verse 16 or say Abraham dima Sodom for na say etwa se me ne wo ye di ema asafo no ye dima ye busua ye dima ye dwuma enra be ne mama call program bi now the same kwan I fa so a ye ba na private car mienu a omakra omoyerenom omokronom omakra omomasa ye kwa aba na accident ba ku damenem ba ko yes o hwe de aya na mebisa se wanwumpu a de car na ayɛ no omobeprepra na wotwe nchepa anso monsem edoso anso saa kwan no ye highway a nipa doma fa so a bibi anto won anso bi de okofa so no wakohia accident ye bompa ye aye udema afe no kwawe ye na sene enim se oman Ghana sa afe no kwawe ya enkwanhia ohaw ne amane no edoso ye udema ama ye busua atukwan school di omakopie obi man so bo akopie Europe ebi akopre Asia edwuma semde ye asafo ma bebre tutukwan o se ye dema won sukun semde ye ma ye nuanom adwuma de nipa bebre akopie different region ye bompa ye aye odema kase Awurade Yesu ye gina asomafo Paul asem no so ye gina asomafo Paul asem no so osi yenye kotosere osi ye bompa ye
Emani penina. Emani penina. Ene. Me peja sida safo. Epa wawradi enim. Ye branches ni nyina. Omo tutu kwan. Ako obi man so. Bibi obi ya wo biara. Oponofo ni gina tu biara. Efa wo ho. Efa safo no ho. Efrim children's ministry. Ekosim panyimfo so. Yenyitum. Bible say yejituma. Ebe ye juma. Na ya ne ntuma. Enye juma. Any evil agenda. Etia safo no. You break it out. Yes, so them. Open your mouth and pray. Pray and break out. Our robbers attack. Accident. A fire at the body. Your body. He had the rules. Akomayami. You are no more. Everybody was so. Everybody was so. Everybody was so. I saw the penny for one of what you do. One of what's a photo. And I saw the baby by your phone. You are no more. Church baby, intercede. Pray for the church. Intercede for the church baby. Pray for the vampire. Jesus, shout amen 3 times. Amen. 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 Yet the CEDAR safu dosu kowo Yesu mojem. Omo amatutu kwan will be mine so do my dear suku septina kopia baby. Yet your money dosu kowo Yesu mojem. Amen. Adebia ye petuwo yet Yesu de twem. Amen. Adebia ye esan ye twemo. Amen. Ye accident ye twemo. Amen. Ye robbers attack ye twemo. Amen. Ye fire outbreak ye twemo. Amen. Ye the CEDAR safu different wo fi ba dosu kowo Yesu moja. Amen. Afi wana oyusu moto, wana oyusu car, wana oyusu prajia, wana oyusu trotro. Akas biya fidye biya safu bebi ye yusu ni abobo ye nyina ye de dosu ko Yesu moja. Amen. Radia chance there. Amen. Amen. Prayer number 2. We are interceding on behalf of our family. Ye bompaye ama ye busuya. Into wow shaman say would tear was space in a social TV, radio, Facebook, Sabre or Sosonia Mompire, Bompire Mawa Bushia, and now better call Beba, a Bushembo Hokrafin, Bequavi, yes, say a trase nipper with you, a trase BBC with you, ye Bompire Bushiano, say at the Bonnie Piano upon the furniture. Bible said I said, Giddy for Bompire, and rather say Bibi a day is see, ain't Bible say. Nipa your friend say ye Rabbi Yesu Christ wiase agekwa odima Peter o se na bronsam abobo wa hyehyɛ wa wie obepɔne wo se epro ayuo na wahu so asɛwo na mehu ye na medima wo na mesɛe no o so gyina
tima unuanom tima wabusua kasa urade yesu me peja busua me free mo me ma me abusua me papa busua me de ba urade enim anopa wie yi opone fo no hwehwe afi kwa wie ye any evil agenda I break out I break out I break out open your mouth and break out break out oh mama oh papa uniano oh fast for no be radio oh suano adibiara edi asai amanija te wano baba fire 3 times. Fire! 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 Should say osena masem nye oja ehia. The word of God is a fire. Yami asem ye oja. Prayer number 3. We are intercede.